Abusua Sampa Samudian for a press conference. Nina I said rather and I who said an Agyenim Boateng Jataba Ababe press conference. But now I can't see be there to Boateng. Efa dear Koso ewa Sampa. Nina I no Krobeka ye. As I can't said ye. Omusi ayo monyama defa. Ni NDC for auto mo for say. Omunhwe enyema yi mfanfa ho no. Eno ho asem no. Omunte ya, omuso omunte ase omukoko apa nti ene. Any press conference there, or my Eureka one base 10,456 and yasam ketwa. Na ansana in the can crochet video no, and ana that taban some of the 2 journey beam no ye ba na or manu yom the brain no, and a press conference on me no, I see no, your boy no some of tea in tea jataba. NDC are buying airtime, Papa Yemi. Amanyo 4 any NDC are buying the Omoho air frafra. Especially Sampa Traditional Council. Sampa mine eya Asante mine. Yanana opokuware ene bo Sampa mine hene. Enti se Sampa ahenye ato na so ma ba bepere. Omo nyina ba Asante mine ra enim aba abeka o masem. Ama yehunu se Nana Samba Jafra ono na wo so obi hene no. Waba besai. Oba na sa amodua o maame ka ho. Eswe kanse miwie no ohene nim die mu ne committee na hu se odidi enye ye ne ewo se odie ene yama no edi wabesai ya gazette no afo kwani kuro mu kura na regional minister Timika kire ne se eho ne sieve all because almost wabesai kura na omeka bro regional house of chiefs and no say ne ancestral roots eya Asantemai ni ane nananom aye ena oto aso we hunti NDC aban airtime Papa Yemi okoni kromu a regional minister Timika chense ho nye safe ma no na obi a onso aye the imposter onumo no mabo no ho ba ma nakọ enti ne pese ebuza ne se NDC aban Asantemai na motan anase mumum da. If it's a Ghana constitution not can play, say, near ya gazette no, and there was a buying eternity. Name way they are buying a quack tie near or ye imposter nechi. And then you kum our way one crown say, Nana Kofi Suno, Nina Nabako, oh, you're the Sampa Traditional Council member. Omo ba menshia kodu ya mwachi na kukuno. Alaji Abdullahi. Omo ba menshia omo kokodru ye. BBC ye okotro na no asemo police station na police fo animo. Na etutuafo a omo wo sa modua enchen abechi no ato abobo ye no makotwality. Eniema ekoso no. Ni epesa ndisi aban ye de adisedi eto mampanyi mama enim ti ase ne se. Abusuanti jataba ne ete ne nka no na smo kan yin nyina tie na sampafo no se omukoko apai adentina obeka saa ensem no na omode Asante sabi Asante eya amaya omode yenyi sampamfin no mfiri Cote d'Ivoire ene bai Mamulenge ne nkrofo se omonte ase se eye na nasa modua omona nasa modua na kroni ne de na yese chinchine a yeje ede aba Asante nti omode omonte ase ne entiasi achina yentie de Mamulenge enso so ne nkrofo e dia todwa ye woni ebiem ye fra bi akwes ono nso saa na oka no o se si nya wo Asantema mo nyene no ne ye de katase shefra kadam azan ene ye de titiwo enti obenyina oba ba ye panyine no na azan ahye ne ma enti ohu adifita wasi yetuntum kwa obefa so adefende abone chidom mo obi a woni se adifita no yetuntum no obeye enti ne ekosi abusiafo ma ne nye obi bia nwanwa esa se so ne banya ya de titi obo eno de anyini yase ne ye de akire no esua ne odikan enantie enti nsemu a opanyira ya friend agikum ekikeyi enya me nwanwa Agyenim Boateng na ekikeyi ose odi jataba na jatama me no kura hono so na wo jataba ipanyimfo se
pɔnkɔ papa mpo ɛrita na sabi wo ofui Agyenim ɔde wo nsa ato abrewa aduane na wobɛdi nso nananom ne abusiadɔm ne hwɛfoɔ ɛnɛ yɛti wɔ yi amanyɔkuo bi mpanyimfoɔ a ɛwɔ yɛ mantan ne Ghana ha ɛtaa frɛfrɛ yɛn ɛpa akyɛw amanyɔkuo bɛya MPP mpanyimfoɔ sɛ ɔmo frɛ yɛn ɛpa akyɛw ne nyinaa ne sɛ na ɔmo ne mo da sɛ Sampa nsɛm no sei na teɛ sɛ ɔmo hu ya nkapanya ɔmo ma Asante hene ne Emmanuel Ankama ma ɔmo hyɛ amanyɔkuo yɛ ti sabi edi nsɛmhunu frɛ ne masɛm ɛwɔ Sampa ha ma adɔfoɔ kɔ a wɔyɛ yam adɔfoɔ te mpintin kwa adɔfoɔ sui ebi mu firim ɛnɛ sabi ebi mu adidam sɛ na nka ɔmo nim sɛ saa ɛna saa nsɛm yi ti a nka nyaade ɔmo bɛsosɔ Asante hene ne Ankama so nti ɔmo pa akyɛw sɛ nyame yɛ adom na Ghanafoɔ ɛho ɔmo mmɔbɔ ɛsa ma ɔmo abranya sɛ ɔmo mmra bie mu a saa nsɛmhunu yi ɔmo nsosɔ so na mpanyinfoɔ sɛ adeɛ no si fam no wama me nso mo ɛnso awansa ɛno na abɛyi bi ama me mpanyinfoɔ sɛ neɛ wɔwɔ aka ne da no esoro sonsono nti MPP yɛsoro mo ɛsan neɛ mode yɛ yɛn 2023-2024 menim Agyenim Boateng saa brɛ no wɔ Ghana ha na ɛnyɛ me nwanwa saa brɛ no na ɔde frakadam kwa so ebu odike agyina amanyɔkuo na ɔfii sɛ sika bi ɛwɔ amanyɔkuo no mu saa papa yɛ ɛno n'akyi NDC ba aban mu ɔde ne ntoma kɔbɔ ɔmo dea no na onim sɛ na fu na ɔde nam no ɔmbɛhu ne mmɔbɔ apɛ baabi ama n'ahyɛ ɛno nso NDC foɔ ho sɛ dabi ne pa akatase hyɛ dwerem kankan prɔyɛ adware ne deɛ ne torɔ ɔmo ne no ɛntimi mmomo ɛmmɔ bra nti ɔmo amfie no na mmom wahwehwɛ mu a yi ne deɛ mpanyinfoɔ sɛ nnoma a wɔn ntakra sɛ ɛna tu bom kyerɛ me wadamfo na menkyerɛ wo so ban nti wɔtimi de ne ntoma akɔbɔ Ankama dea no nti na nɛ ɔnam radio station to radio station TV station to TV station ɛsan sɛ ɔmo yɛ ntaafoɔ wɔn so ban ɛsɛ nti neɛ Agyenim ɛyɛ no wɔ Asanteman mu no sɛ unnim a saa na Ankama nso ɛyɛ no wɔ Sampa na bibia wɔ ne mmerɛ saa nso na bibia nso ɛwɔ na wieɛ nti MPP foɔ neɛ mode yɛafa mo no 2023-2024 bibia no a bɛtumi asade yɛade hyia a ɛfiri mu no nkwa abrɛ yɛn biem na Agyenim Boateng yɛbɛda ase ɛnɛ wowɔ ani a otumi de ho no ne odi bɔne ɛwɔ Sampa wowɔ ani a otumi de ho no ne ɔfrɛ obi sɛ mommra na mommɛkyi obi mfa sekan ɛnkɔto ne menemu yɛda n'ase ɔbaa ntɛm ankɛyɛ na Sampafoɔ ne nananom sɛ mmemmesa wo wotumi yɛ saa deɛ abisiafoɔ menkae mo ya wo me ɔfa Pascal Agyenim Boateng wan na eku no ɛbɛsrɛ boa yɛn mo yɛn hunu ne pakorɔ wan na eku me ɔfa Pascal Samobia ebiem menua asa wan na eku no menua Alhaji Mama na natwafoɔ fie wan na timi kɔɔ hɔ kɔ bɔ ne tuo eku no na adɔfoɔ a adidɛm adɔfoɔ a aprapra adɔfoɔ a yɛahwere adabadeɛ no ɔmo nso wan na yɛyɛ Agyenim Boateng aka Jataba yɛsrɛw Sampa man se boa yɛn ma yɛn hunu saa afo yi na twe srɛ mmienu ɛda gya so a yɛnni baako boɔ ɛnya baako abusiafoɔ ɛnɛ nananom nɔkorɛ deɛ ɛɛya sɛdeɛ me ɔfa ne kaa no nɔkorɛ yɛka kyerɛ wo a ɛɛya ɛte sɛ ɛpono aduro sɛdeɛ ɔkaa no ɛnɛ Asante ahemfo bebree
ɛfrɛ yɛn asante ahemfo ne bebree ɛfrɛ yɛn ɛtwe wɔn ho ɛfiri kontomposɛm frakadam nneɛma a ɛkɔɔ so wɔ manhyia ɛna ɔmo frɛ yɛn wɔefra sɛ medeɛ metuofo ɔmanfa wɔe sɛ mesika no a ɛbaeɛ no mamfa me nsa nka bi metwe me ho firi mu ɛnɛ sɛ asante nyene Emmanuel Ankama ne Agyenim Boateng monim a neɛ ɛrekɔ so no na bisa ho asante da bi ɔka I have 66 paramounts. Saa 66 paramounts no why na asɔre abɛyɛ neɛ Agyenim Boateng ɛyɛ obi ayɛ bi saa yɛmfu 66 no why na asɔre abɛka nsɛm a asante ne ɛreka bi obi asɔre ɛno ɔno wasɛ adɔfoɔ ne atiefoɔ ne ahwɛfoɔ ehu sɛ nka 66 paramounts yi wodi nɔkora nka ɔmo nyinaa bɛsɔre abɔ kyidɔm adi w'akyi nti sɛ wonim a neɛ ɛrekɔ so no nananom yɛdeɛ yɛnim sɛ Kwame Nkrumah ɛbɛgye ifa awodeɛ maa yɛn no yɛwɔ Ghana baako pɛ asantefoɔ ɛkasa a asante yɛ ɔman asante yɛ ɔman yɛnne wɔ akyi nie na mmom saa asante man no Sampa yɛnka ho saa hyia no a asanteman wɔ no Sampa man yɛka ne pi yɛnka ho na mmom yɛyɛ ka Ghana ho yɛhyɛ Ghana ase Ghana mmara ne Ghana nhyehyɛeɛ ɛne yɛde di dwuma ɛwɔ Ghana mmara ne Ghana nhyehyɛeɛ nso ɛkyerɛ sɛ ɔhene bia anaa kuro biara ɛwɔ n'asi ahene enti sɛ akonnwa bi tɔ ɛwɔ kuro bi so a kurom hɔ asi ahene ɛna wɔsɛ si hene sɛ asɛm ɛba ho a regional house a ɛwɔ saa region no hɔ ne yɛde kɔ nti yɛn Ghana mmara ase ne yɛhyɛ nti yɛbɛsrɛ sɛ ɔmo kan nkora ɛhyɛ asantema yɛ ase no a mesrɛ mo ma mo mmɔ mo ho musuo ɛnkɔbɔ Sampa din ɛsiane sɛ yɛn yɛyɛ nafanafoɔ yɛfiri kakala ɛna fantrani papa biara ɔwɔ Sampa Ghana ha nase ɛfiri kakala ɛnɛ kakala no ɛwɔ Cote d'Ivoire na mmom obi a wɔnim n'anim deɛ ɛnnɔ ɛwɔ amanyɔsɛm abakɔsɛm mo ɛna ɛbɛka sɛ ɔmpere mo obi mfiri Cote d'Ivoire ɛmmɛdi Sampa akonnwa ɔnem sɛ saa nipa no n'anim deɛ ɛwɔ abakɔsɛm mo ɛmo yɛ ha nananom ne atiefoɔ yɛsɛ aban yɛ aba yi ɛtan yankama metwi ho a menti aseɛ nɔkorɛ ɛna nipa mpɛ anaasɛ dɛn Sampa kuro dua kakraka yi nipa bɛyɛ sɛ apem aduasa nsia ɛna wɔ Sampa kuro dua yi mu apolisifoɔ ne asogyafoɔ baa kurom a wɔn fie ɛna yɛtumi kɔ yi atuo mako nwɔtwe wɔn fie na yɛtumi yi tuo aboba ɔha nwɔtwe ne adwukron efiri ti sɛ ankama fie enti nipa bi sɛ no asante yiri ɛkyerɛ sɛ yɛnya ɔnoma ne nkɔ na mi a yɛbɔwura mi dɛm yɛn ho sika mampo wɔ hɔ no yɛmfa mi mom na yɛnkɔ gyina mmara no ana menti aseɛ nananom abusuafoɔ mpanyinfoɔ ahwɛfoɔ menti aseɛ monkyerɛ ma se anaasa na Ghana mmara ne kyerɛ ana asanteman mmara nko ɛna Ghana mmara nko sɛ saa na ti a ɔnkyerɛkyerɛ mu ana ɔno ɛna yɛ Ghana mmara ne ɔno bɛka ɛna wɔ sɛ Ghana mmara hyɛ badwam Ghana ɛtɛmu adwuma no ɛmfa nyɛ adwuma na yɛnte aseɛ ɔmmɛkyerɛkyerɛ yɛn mo na sɛbi yɛnni n'atɛm nananom antete yɛn saa nananom tete yɛn sɛ yɛnka nɔkorɛ ɛna kwan a yɛmfa so ka enti sɛ yɛbisa a yɛnni n'atɛm asɛm ɛne yɛkyerɛkyerɛ abusuafoɔ ɛnɛ asantefoɔ agye social media fa na ɔmo di atɛm Sampafoɔ nananom n'anim a momfa mfɛ me ɔmo mo afifiafi ɔmo kurom pɔtɔɔ ahiafoɔ nananom ɛyɛ nɔkorɛ Sampa yɛ nananom baa ha kwia
ɛna na ɔmo yɛ ɛno nso ɛna ɔmo de atete yɛn na nanom kyerɛ yɛn sɛ ansa na yɛn nsa bɛkɔ yɛn ano no yɛn nsam yɛn nim fifiri ansa na yɛn nsa akɔ yɛn ano eti tem biara sampafoɔ ɛyɛ adwumaden yɛn nim dwirim yɛ sabi nea nananom ankyerɛ yɛn ɛne sɛ yɛde adwen bɛkɔ akɔgyina baabi abu obi afa so nananom ankyerɛ yɛn sɛ yɛmfa yɛ adwen ɛna ne semina mobile phone ɛntɔn ma obi ɛngye ne sika ɛno deɛ nananom ankyerɛ yɛn nti woba Sampa a fantrani papa bia ni wa onim saa adeɛ ne yɛ na mmom yɛnim ɔmo tumi yɛ saa nneɛma no nti wokɔ ɔmo kurom a saa ɛna ɔmo yɛ no ebiem ɛsɛne saa nteteɛ no a nananom de maa yɛn no Sampa hene bia ni wa ne ho aba asɛm a ɛfa katasehyɛ prɔyɛ dwerem kankan ho da ebi nsi Ghana ha da ebi nsi ɔman foforɔ bi nso da na mmom yɛnim abusuakuo a ɛwɔ Ghana ha a ɔmo hene ho aba asɛm ɛwɔ baabi yɛka no social media so Sampa hene bia ni hɔ ebi nsi da ɛnkɔpem sɛ wiase bɛsɛe ɛsan sɛ yɛn nananom ɛkyerɛ yɛn kwan a yɛmfa so ne yɛnnidi nananom ankyerɛ yɛn kwan a yɛmfa so ɛmmɔ korɔ no kwan a yɛmfa so ɛnyɛ dwerem kwan a yɛmfa so ɛmfa yɛadwen ɛnyɛ frakadam ɛngye obi sika ɛnkɔdi sɛdeɛ ɔbɔre siki kaa no sɛ Asante ɛmpɛ nɔkorɛ yɛn yɛ deɛ nananom de nɔkorɛ ɛna atwa yɛaforoma ɛtete yɛn nti yɛdeɛ yɛde nɔkorɛ akyi 24/7 empo wobɛku yɛn a yɛbɛka nɔkorɛ ɛma waku yɛn nananom maka ne sɛ awie no papa no a yɛfrɛ no Agyenim Boateng ɛka nsɛm bebree na nyansani bia a otie no ɔde ne nsɛm no egu nsɛnniani a obɛhu no ne nti a papa no ɛyɛ saa ɔsom nafo na yɛn yɛ deɛ yɛnim sɛ nyame ɔata soro ne Sampa nsase bɛdi asɛm ama yɛn ɛna yɛn nkwati nɔkorɛ da nkɔde kontompo akyi obi ka sɛ yɛyɛ kɔɔ manhyia yɛkɔtuatua sika abusuafoɔ fantrani bia ne wa yɛtete ne sɛ ɔntua bribe katasehyɛ anaasɛ sumasi dwa onye bi da na mmom yɛnim akoa bi a yɛfrɛ no Abusirbo mmerɛ bi ɔno abɛkae sɛ Asante hene ɛde ɔmo hyɛ ataapɛnyini ase enti sumasi dwa ɔmo kɔdiiɛ no ɔno adi bɛtu dwa na yɛka kyerɛ Asantefoɔ sɛ ɔmo nto ɔmo yene ne fo na abusua yi a ɛte sɛ abosoma kotrɛ ɛnɛ ɔmo din ne ɔmo hyɛ aseɛ ɔmo sɛ ɔmo nana de afo atakyiwa anso hɔ ɔmo sɛ ɔde aka ewi akyire ɔmo kɔ suma sɛ ɔmo te sɛ ɔmo nana koraa bi suma na ɔware na yɛfrɛ no Sosa nti akyire na ɔmo sɛ ɔmo yɛ Sosa asefoɔ ɛno na ntintam yɛsan kɔpie manhyia sɛ yɛn kɔsiesie asɛm na ɔmo ne Asantefoɔ akɔyɛ kanana ɔmo sisi adeɛ ɔmo nana edi yeli kosa yɛahwere afo atakyiwa yɛakɔ aka yɛakɔ Sosa ɛna deɛ yeli kosa abusua wei ɛne abosoma kotrɛ ɔmo mpo agye abosoma kotrɛ na dwumadie ɛna ɔmo di sɛ berɛ biara yɛteme sisa yɛ den na me ɛnyɛ me nwanwa sɛ akyire ɔmo bɛka sɛ ɔmo yɛ asonafoɔ a ɔmo de Asantefoɔ akonnwa ne bi ɛna a ɔmo firi amakom nkakra ɛbobɔkɔ na ɛbɛba so nso eti abusua na ensɛm no nyinaa ɛno no yɛse ka kum yɛgyina kokoro no mu obi susu nsi turo dododododo ɛmatoa ɔmo nsɛm ɔde atodwa ɛna yɛkɔ yɛkotie no ne nyinaa ne sɛ deɛ Nana Agyenim Boateng bɛka ɛne nyinaa no yɛmmɔnto mu esan sɛ ɛnyɛ nokorɛ na Sampa akonwa ne deɛ yɛtwɛn mu tan korompo asa mo dwan ne nkrɔfoɔ ɛna wɔnom ɛdea na na ɛkasa no yɛte yɛ a ɔkaki bi wom wɔse bra ɔmo firi hanom na nakɔfɛ so no ne wɔfa se baako ɔse ne nana ɔmo firi hanom kokodu yɛ na akola no wɔmo ayɛ na yakade ama na wu ni nyinaa ayɛhwɛ buada ɛwɔ Sampa ne patem mo ni nyinaa ne sɛ panyimpa ɔda mantam ni nyinaa no ɛwɔ wɔmo afa
enti do mo pe bia na wo mo ye abusua wo the NPP asem bi ba mu ebe kan say NPP fo aba be ka cho mo abedwa ato wo mo say ne e course wo mo fo aso ema yebu asem no de ma na nasa magafra no wo mo emfo aso biem wo mo nu wo mo ho na asem ayebu akosoko hene gina ne nim de ne nyansa aso hwe abusua aduanum kan ye e de asem no bu aye de ma na nasa magafra no NPP fo say asem no a yaka no wo mo emfo aso biem afiro mo na hu no kre no say anya no kre say wo mo a wo manu wo mo ho enti say yampa say some people for akoka saso no dia kire wo mo a omumra bonti me ya no ma ye hu say yampa na say nyampa fisandi si fo asho musem hu na say ye ka yen kan wie ye ya o maje bunu ne patam nyina boso all in the name say omo ye bunu regional house of chief president wo mo san ye bunu regional minister omo na hweman tam nyina aso nti yemfa bibia ma wo mo na do mo pa nyina wo no mo nye asema ja tabaka yi waka bone eye de mo ya enye de mo ya enim ena odi tu dwa send sifo nhwe yie wo mo personal nyema we koso na nye mumunu ya mo dikutuku muso mo ntiase so akoka sa asem wenti enti MPP fo so akoka sa e de a kire wo mo se asema yero akosoko hene gina ne nyansa aso kan no wo mo ne nya adwe na afi do mo kodwa toa sa mo dwen ne nkofo de a enye MPP fo me ya no e ma Ghana fo nyina nti wo sa asem wo mo di tudwa no wo mo de tudwa no ho asema wo mo aka no wo meyi ano meka no kore no emfa nche Ghana fo usu fi Cote d'Ivoire Asante no eya man ne ye bobo ne ye mfom nka ho a ye hia mo na mo nka nkonwa no ho enti ye ka Sampa asema na Sampa Jafro ne nkrofo na busuafo ade hye no nanom wo honom alaji sirbo abusua no wo mo ne anim wo mo so mo ye Sampafo wo mo na so Asante mo tencha ne de ye nim de mu firi fisa mo ko bono weja so cheese ye be fi man ke fi mo sabre nya do ma hen na ye president ko be fi man ko fi mo sabre no be gazette wo so ma hen ko gazette mo wo si fie dunia kire ni do ma hen tira konwa so president no fie senie ene wo tumi gazette wo enti se ko ni da ho na munum nyansa kama hu se die be nti na ye se wo hene ye nye ye se ye hene na do ma hen na onu di ye kina tumi gazette na bro na ye president no when to me gazette no all these years 10 years when to me gazette when to me so afa ne forms and called national akwa gazette no adentia yes na no suma hina beka kire say asem wo court kwa ne ye twema stroke mpa ye gazette o ye ka asem no wi a na ebubo wa ne ye tu emu amawa no adu akonwa etidie nti na manso ba ho ne ye twema nso no na samodi ati akonwa no so no ye to me gazette na mana ye ma hene asa ne ka asem no di wi ye no what one what trend ye do ma hene tsa da no what trend ye want to me gazette samodua na fe de be gazette na Sampa Jafro ba ka che say gazette ne mo practice gazette na mi hu mobo mon sam nyina sa monima guase wo betu bible quote monima guase wo bia ka bi mamo ekwa bono regional so cheese no do ma hene no no eyamodie mu no die no kama amo yero na sabi eburu sabi eson wo time ena wan kan fa mamo a bunu regional so chiefs na call honom na de no wo wan hwan kan mamo samudie mu a suma wo ho wanchi wo ho doma wo ho ade no wan trase hwan kan sam na fa mamo no wan kotena honom no wan kotena wan kosom enso mu nyina na yetumi do wo kokosom ye so nwan ma hima na asem no ho yetumi gazette no ma no ko ho wanchi ma hene asem no ho me no ka sei wo mu guso twen da we wo honom enso so house ho suma o house ho na sanda so court yen kan wie ye enso house ho die na si kwan se o man tumi gazette o fisa na won ka ho on ka kunwa no ho nya wo dia die tina wo ho ma yo hene ne se tabra sam ne ba ko fie sabe na ba no bo di so yo hene we Sampa bo gu kwan sa kro ma me dwane agya no sabre no na wo ye hene ka no kura kire wo ho na wo nya hene sabre no na wo nya hene ye bu samo asem na mo bo amane no wo bo udin sai Mamulenge unim se wo hene wo ho no mo a die ntam kukura se no sa de ba manhia se empo be be di akonwa enti mo ye wadwe na ye adwuma
asoma mo kana nya logic mo dwene na nya adwuma mo ka mo kwakusimochi se wo tie akonwa so na wo ye wo hene esi de na wo sa fa asam na de ba se ye hwehwem ni empa hene fa ma mo wo de bepe de wa ha ekoko ntire fie mu mpa nya asante kwempo na eye mo nu fa no so na fa na fo na mo kwakwotena honom na mo ka asem no kwantire fie mu ye buati amo enu kwa ye mo amudiem adena no kwene da na mo pese de beto de da adena no kwene nie mo pese be hwe no kwene de ato de da ye kan mu di atem social media enje be di atem no an so enko ba bia na wodo a sampa man hene be kwa hwe ni kuro de ntia won ko honom no won pese mentem ho ase be ko ho ye ene de mo ye ho to trosam no kunkum nipa no won pese se BBC sampa for do no pe no na ne ko sie mponua hene wo ma ampa mu obia wo ma anye dede wo mo bogine so ma ye ko sie ma ne ye yie okwose sankofo freedom ma ne yidrobo ne suma ebe gukuro ni mu a ebe di wachi anim se sampa fo nka hwe na sampa man hene eye nana sangma jafla gazetted duly gazetted say ya gazette ni ye o so chinchi mu nse o say ye de ye o make us supreme say sampa man hene paramount chief of Sampa Traditional Council eye tole sangma jafla mawie bidin da tesem no kwaku yada mo ase